Nana Wiafe Apau Sanwoansan. Nana Wiafe Apau Sanwoansan. Eno Nana ni se appreciate o. Ene da ne ko mu no. Se eye bi enyu. Da chi bia no bi sana na ase ni ne braba. Na ntimi eni sa ni ni. Na kire se wo kokko ano. Na ne hu se ye nia bi egira no nchen a wo mo ye ntiatia ni bi. Ono so ade bi ekura no so se bi di bobo ho ne ade. Ene Sanwoansan se di osi bai e tuo enya asem keto akra. Ena ono so edi ababedim otumfo kan ya mpa. Wo se akonya no se wo pese ye kese a wa na abema na ye kese. Wo pese ye keto anzo na mo so betina ye keto. Na no kwasem ne se na na Wiafe Apau Sanwoansan. Wa mana akonya no ye kese. Ne koso a ye kese. Ene dwabo bi e ba obi atwen so obeba no obi nkete. Hemai no na se kura de odi abebom okurum ho oni bia waye ne kakraka a wo pa ho ntoma ebe tourist attraction a enkrofo be kwa kwansra e wo kura friends ahememu na won makohwe anya hwiteku be sempuwa bi ebe ba ohin no akonya no ho amodru bia ye bibi se bia ko to nana sa de na waye ne die Nyansapo se piao wache se wadwumu do wache se wayo hene wache se wo ene edi udi kru enimu a enya asentwa na nasa no mom ye hwe kakra
Ejo so man hima. Ejo so man hima. Ye nana Yaa Asantewaa. Boni beka se onya any credential say ebe kenkan bibia de apa no hodiem e wa asantema sansa abotofo akora na odan ma meyem o school no no pati bibi e de afa ejo so man ititiu nana Yaa Asantewaa ene ne hene afrane okisi onim wo modada Yaa Asantewaa de oyokofo e bra afrako a wono eye offenso man hema e fa tuo to ye no no abakwasem kiremu a etu a woto ye no ano odan ye na odema oniedinfo okodufo oba onsinsu mansa no ham nana Yaa Asantewaa eno ena otiginaye na oye na dwense oni akosikoko e de bechi e de ayamso e kopem se baako e de niti e beje akirema enti nana Yaa Asantewaa bedwabo ase bia no a na etuo ena edi nanim no di yakoti enti ene se ore dom a wopia na odi fra santinemu edwoso e de ba ma remfi se asona busua a ewo ho no no ema wonu bitimi beye ahene enne ye ka asante abapasem na ebi ene edwoso ena afei ofenso ena wode wani echiremu ewo na na dadan kwakufu ade okuoma enti enye asempetoa ewo ho no ma na Yaa Asantewaa ewo abapasem a emudu oba dinkunya ne enkuye
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de